Ebeye de dey. Na freko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadoro se. Ka ya twere ni mu nyame nai. Eno mpo na agu apaso na ya twere ni mu twi. Panyini won tena fie. Ema asebiamfo. Gani pie firi mantam da hin se pin. Enye nkwande wa na yesotro no wa. Ansa na odi asebe fita na no makwade ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni. Dua na ni bi kraman. Wo ye sofo kwa wonye ye bi. Tonte ya no sane ya fa. Nyansapo. Aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne die fanyinam kwatere kwa. Fufu adida mu ewani monyam se anwa mo. Aduane anyakopon no ama chechede krama fa ho mbrika no esa. Kada woro ma ntoma ye fe ni din de sein. Ni din de Obama. Tani force se bi akọ chese be nya do brother nchira mo kwata ni chimire fie no. Ne wo de konfodo chene chechede ya bi. Akola wa no so pese utrimu osuma ense bratam. Se bedi akone be kwen bodi akede na se kofi no ni ya be ntime nyina ni mu ampata na wo yade. Mema wakwaba edeba time heba asuye abusuye na ebedi adanse se malaria edi enya malaria ekunye abrekwa ye bre enson ye malaria nti mekasa yi obienu matuo ntimi tibi ndi ni tipaya na epai wo awo atiegu so aya na woni so ta ebribri won tu nanti kakra bi asa oba abebu ahwe ohunam etwetwew awo atiegu so onamu ehhehyew anaso temperature kwa na ekosro make am full time heba mixture edi amawo yade afa abefo afidie mo food for ajetum so preko pe enti de hia ne se obekọ drug store bi eben wo pharmacy shop chemical shop herbal shop na wa ma unsa aka time herbal mixture na timi aboa na akotu malaria na se amana kwa ensign emba ebiem wo share screen no eso ye telephone numbers no egu so bomodi afre yen na yentimi entwetwe enkomo asem bi se bia so ubetimi afre yen Yo gana de mama. And so akraba jebi majimadwa nyansapo abejafo ena ya transi enne ye twa eben so medika aka se so de asante be ho so asante ni pa dia ade di mu akotene yedi nka wonto mafura ena ebe kasakoa eno na ma wasante sebe edimu enti ye be ka bi na wonso di bi ato kotodwemu wo bi nso a adawroma ye be yapono go meka se nyina no agina ba bi akasa ahomatrofo no ne number ni nyina egu ase frɛ me wo frɛ me a betwi no adu nkuta ho bi esese yedie enti ne me saka mema kan din kan mienu medika no mo hia pen na bredu se sa no mo hia biu ne mpene se be jana nto aso ne kon wasapo bi ti ne hia ya na ebe no na ye bibu medika akirim se be ye kan di twasem tia di frasem bi ntuma ye kasem bi kire se ebi a akọ no enye ne mo ye de be no kwati e ma hu ade kro se wote be nko ade anti be yade a ese se yesua ye de boye bra me ka se me saka miru anom akora mama kwaba okay minimi se wo mo nyina abuya buru fedu ngotwi nti obi beto kasa ma no ho nti obi abondin baako no akire ba bia ofiri baaye na ye de ebe no nso ahyehye so enti de din kai opani ena me wo so kudin de sen Abito mede Paul akwasi akosa brempon ena Pacho men so media medina ne Eric awia ye du mpani sem so se dia ye dudo na adi ni me ne Amamsieba ayo Amamsieba na dudo na adi ni wo enye ne ampa ye bedwa ena koraba je bensu na meti agwa mu ai enti se de medika no e ma mo asote ye no ebe na aduro na mada wo mpani agudie bia hihye ne mrada ho eno nti mesrem ebe na bi wo ho a ye buo no na wo ma wabontin so usua de ntwa yi a ebe na bedi mensem se do ko gina sebe court ana okra ko gina judge ne nsem no ebe ne bi wo ha mehye agu ebi wo ma akwa se bu fufuro e hye anan ebi wo nso a obebu anka yi a mema wo mufa na emra eda ho no no ti mo da woroma meja mamo na mo ka jagum ni akura ni me se katwa ni te pani ka se makatomati na woni die me kata ye men hono he no na ka se wona ya yenso da ye no kura pani ko se ahomati na oto a ne pa bam ane na ye susu ka se obi on free e form on free jamaso nsi form ko pe kotokro
enkope kotokoro and the enokore na so mpanimfo se edua jama kotokoro ho yi ba bi ho nwunu e ho na na bua ene dia be kan say aboa na hawa won say ne bon oh enokore pa na sabi mpanimfo se aboa koto wo se awomawu ya nti na sabi otu nkosu ya wo dana de egu no bo no na say asuo efawa ehon homa nyina ne tan oh asuo bi nso fa nipa nso odom na yi no ebra na ho wo no na no nso wo ena tasuo fa ne se yi uchira enye suro no suro wo obisa sa ho wodo ana ewiase mpanimfo se konfo bia odwade oni no so bi ebo ho ana se man frɛ ni suma o se akoe wa yade ni sumbo ne se eye wo ana wunua ka ba ka sa ko trimo de sa ebe we minyin tumpani yebu sa abeni tiawa se so trom mene wa wo kanfo ndi bu be no sabi ewiase mpanimfo se aboa wo ya no to ani hwa wo to ani hwa to ani hwa michire mu se se okoyi wo besi ya sesi ya esan se wo ewo no oye ntino se okoyi wo besi wa ne ni hwa na etwe no no oba ho ene awon ka se wo sura sunsuma okrata nura ben sabi ewiase mpanimfo se aboa wo twen so nya bode awe a woda mfana ma ase obi entutu aboa ho emfa no nkɔkyerɛ pani oh sabi mpanimfo se aboa kraman so nya ntoma pafira obupra kokwasea na sɛ wotentene wohuri na wa nuru hɔ a wotentene a wonuru oh na opanini wutwa wuragu akwati waduro unu mi se obi nso aduro na wutwa wuro no wo so anema na sɛdeɛ me akosabre mpo me ka kyerɛ wo no anema ɛso wo no emu odura ne obi na bɛka kyerɛ wo wo kɔn na bɛka mpanimfo se ɛhyɛn wo hɔ sɛ wokana fanu a ɛna ɛkoro wontimi oniema so a so ka kyerɛ nye oh na wo wontimi oniema wo so nwini wontimi wo so sɛ akɔfa na nka abu ka kyerɛ wa furu bi nyina enye bedoa oh sabi akronto sabi enya ado mpanimfo se aboa ntatia ne nsa nhye wodum nanso obo ade no ɛna boa no ma ne foro de dua dum ya obodum onumpo ebu aleke wi ame ma yese edua gwama no me dua de edin emre na maba de edin pa ɛne de ebe ka kyerɛ nse aboa tatia obetwa nsu a na ejina baboa so sabi etuo ntene wo so da baboa baboa ya de ya ebi kan baba baboa ebi sira kan no do so no tiri mu a ebi si maba dua ne maba de ne do so maba dua etwa nsu na boa no fa konti tete betwa nsu a ne gina maboa so sabi ewiasi krobi asante kotokose amansa adwuma sabi enye dokon kanche na anu abusua de na buwie se unhuru nante a yentumrika yale kasi asen so ne esa ya newa yede obi amane ene yesu ehunu ye kona aka kire so a wodi amane mehunu ya nka so na nya asere wie oh sabi krobi asante kotokose ebrada nkyira ma kwata ne nchimire mfiye no na konfo no che no wode ne nchechede awie ene se oto akoto anim so a wo san akoto oh na so obofo yere wan frantuma na numa na ofura no sa ene se oton meko na wa nya hwe ya unyawa oh na panifo se de wasunti awuo no se yi na yi ya family kan kwa ase na wo wa hunu wa kope obama yede wo kwa kodi wasem udru ba bi na enkwada ebo ball as mesunti asichiri wo shekunafo a mama break aka so rudiam akraba no nko bio ese o wadi mfremfrem ade aye kuku as mesunti asichiri na le fa kan na nka nanye yo akoba sichire sa ade a na etwase ye no nsu na ye saba asichire de da ise bibi pia no ebusan fo mo ntwe me ye twa ho aba sesi a Ebra, me pa chopra me hwa de e wo bag. Bra adey enen subiem.
na time ba me shana me si ba ko no ana wayi me esen bra senior time ba me sha esia Jimmy ni me fie fo no enya dia ba ko ebeso yen ana no di sen ka fa ni nyina time ba me sha senior esi eje no me ka se me di wa dance ya heaven ena dem be kwa akopie enti se malaria we dra anytime eba mixture enye anunko die nanim ato a wontimi enidie no we dro anytime eba mixture adri enye ma oba a wafa afuro die wo ma akoda no fo ene akoda woni mfie dumienu so wo pe enure dudu atu a KNG heba ewo emrom Abidjan house ana ba ko so wo atonsu Monaco junction kayo set time no eye TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adan ziba ewo imu ife suako Timaja sempana mamu munke jangum so say na ya enso da ye we are simpanimfo say homa chi na oto na problem ena opam hu fo so no wansan ya oto no be ma so opam achachani na so wanto na ne ho siri ntira ena say achacha so o me na mapema o nyina atope oh abusia hwede gunkuruwa menkwa me de na ogyadamu na amani ampo na okondonji obo here kumana na o kan achire me dia na meka che se okoto se bo e ba tipa ye ho asemu a ono emfa no ho zoniti awo ne yam ayonko ye afekubo ena amakoto anya trio oh abo akoto awo kana asem no wose se bi won pefie ho akinje nti no osi dan no de nan ahia no nso no abro sunti ena okoto wo hunu koto tuntuma won timi frosro da yeso wono nkwa na da de mu kotokuru ni abetwe na betom se ya bet koto kokko de wo fra no opia no kotokuru do ampoma oso obi anka na akwa no kire mu sei me kire se enipa ono onua ete ho a ye boa em ye nua kosoro bet nipa bi wo ho a one na ti a wo ma kosoro da bre bia wo twon san eni sa koto no koto tuntum no o mu guadie mu ma obi ma no yon konfro da betwe na betom se ya tuntum no mom bet dia wa kokko no o mu oba piano yon ko amana fro no no so yon ko piano no mu nyina ya fro ko da bi fo yesuri nyina na mo nyina nyansu na so wo mo so yo ene yankoi ene mpanimfo si kotokuro do ampoma wo se obi anka na wo mo no ena wa koto a wo to koto bo mu no na obi so ehwe oto sebe saa be na ide na oboso nipa bi sua nti be no kose yese se ubokotoko ase a nyame hwe oto enye obu kotoko ase a da bi koto nyame bo no se oyabo a yenwe enti wo chi na umu no kwase a nemo se obo no ko ase a na nyame sebe ohwe oto utietia obi dia so hwehwe odi a unhunu da na wo tentini twan so ewuragu ani sa ena uhuri a usifom onka soro apete bi esi kururu wasi akono bekum hiani sa ena wo twi no na yo nso di akire homa so na kekire ketebo penza na sententan enchire obopon no kure ne wi asimpanifo sa abosoma kotre so hu asafo akwa a watwe nwonom ana so okotre ene kotebo o mo sedin na honam de o mo nse openi na mi sa agbo akotre obeti atonkro no mo so me ko na osinkura no ntonko rawo ma no tutire mu sai no osinkura no tonko no agbo akotre na osia ogina amana no a umu se bi obeti atonkro no mo enso wanti ntom da obebo ntiri ko nsa wanti ntom ate se de se bi abofra bi wodi wai na wodi bibia sina ni bofuta bi sina ni so wodi dwuma bi ebi a wo de umu se bi a de wo ye no ensusanso e ba no enye papa na so san se wono abofra so obesu ni fidi wa botan so onim ba bi odi ni kunturu besi enti no de wo ye no onim de wo ye enti no obai wie no na wi papa na ensusu ya wu susu ye no na ankoba ne sa na tie prasu magiatu agu ene ben ma brewana na komet mo ba fo ba me se abo akotre wo se de wo to bo abo ne honya ne hi te se de wo kan chere se wani gine ne pensa gi asra abo akotre so simensa ni opanini ya di asra so no wa nya bia eso mo wurawu ende no kure sabi mpanimfo se ensatea wo hoyi enya tenena ana nya prona de wo so obesum ni video wo botan so no woni nim de obepem ni kontu ewi asim ene ye petetu na se mpanimfo se odi ka wa ahemfi a sabi na oni bem
ena onsam odena ene ebumu oh na bibia nu nsam o mo awon sama nkura titi akire opedini mu se wa na ha ho hey epa be hunu ntini akekere bo oh ewia simpanifo se ya kekere wa nkekere bi ye sane ana akwenu mu na hwem bibi to ani ana aye ndai na samedi ade ma se fa koma masema me na wo san mu ahwe a wo san mu se so a bi aka ho ana se wo san mu na wa yi bi afiri oh opedini sasa bia kro to sabia nyaado se okọ yere ho no wase mane banum wi a we no hye obra tintin bia ya we o ma abuafu anadwi hey wabo nya ibre nyina ne yaka ni guju sao na so onu aba ne sra so a na so oh ende no kure na leke wi Amamsieba me ana mebu mebe me se sabi be ma oba ne be di free biade ne enye na kura na emom do beto atu aka no eno ne asem okay so o ka we de na me ka so to na otu a ye de free oh abua kana man na kan wo se nke to na ma nadwo a ena nke be hu do otim bu akon ma nadwo pa enye obi na AVV o de okum ni bia ni na ntwi anadwo ona ma obi de ne sre eye kana me gina wo de no su bi o mu beni bi o se se pa cho mu de an kan ma de no abua kana man wo se ye to na ma nadwo a ena nke be hu do otim bu akon ma to na ma na yere ye nkon na abo ntimi sika nto na mtibe no kose krama sese ba ko homa nadwo a nke be hu bema ntimi de ama ne matiefo nti na metene be no krama ne sika buto no ka ne mo nam do buto ko yo buto ma kire nya na juno dini jo sesa na juno ye ba ko homa ke be hu bema wo mu majatu opani to aso nko be sunia crusade me juma wa apatrapa CDHS search ni am ka cho say de okum ne na ntwi anadwo no ona ma kwai ma obi de ne sere eye han eye enyanam ende no kure empanifo se mframa fa ya ahwede mu din abo na ntwi so oso okra na ho odin obewu odi apre abo kum ye no wa mie na no abo abrechiri wose senka wo ya kase se na ntwi a ka ne ngoma na be ba Asante mu ha ma Asante fo anya bia we abo adwan so no so o se ni uradai di no ho twie nyina no onim se ne ho nwi na o se no oh samampon so akoduro se oni wu a sabi no abusunya asa samampon mu ayoa esi ho a e ho hyen so bia so ayro wo nko a oh wo panini ne di ma fama fa dia senka hikide na fa abofo kane o ana wonim minim pa na abo achichide no a o so twokoto animu a e na akofa oh abo achichide so wo panini yera mane ana wo se mere ya mesro be wo machiri mesama me na nwi na bi han kura na nwi na wo ene achichide kro ya o se nsakọ na nsaba oh munkuma achichide ntutu no ho achichide se aboko wate sabi kro bia Asante kotokwase obakwase de budu be kire na se yao ene ne ye kwa ka se ye kono ma enyi prebu okọ emu oh ewia sim sabi e kro to sabi enyado kro bia Asante kotokwase anoma ne tifo bia no bibia yi ne ntenten no ai menia me sunia crusade be ka kire o se eno ma mo ntakra pro no eno mo tubo mu oh opanini fuko atenten wo hoyema nkunuma sene wodidi na se wa me a ena akọ ehwa oh no opanini mabo wi se wo ho ahunu ye de na be ya me minyine ho dawure na be boy wodidi na wa me a ena otechire makọ udodomu atweye ena se waduane anso wa ena akọ bi fi ahwa ebe no egu nkro asem akọ twi kọ wa fa brema so anya kuru anya sem se kuro bia ho anya brema no so enti sa ben mama ka bu furo sha nan so ba ka shira ene so awo oh ene papa ba fu awi aye ofira komadan wona kan wo se ne yere ya ye bo a so kwa timesi wa komadan pa group na se ne ne manfi a ne mawuram de efi se wo sha akoda so ye na duru ho no wa nso ye no a osu oh opene na sa bo fransam nya hye no no kore na akoda tu osu nkum wa nsane o oh ewiase mu empanimfo se aboa bia abodwe ye baako na so kopia mansa kodwansan ko a defo se na de ye nkron na hwan ne betumi akọ ne nkyɛn sɛ bɛrima na ma otiri so menka menhwɛ adoa na yia ma nyina no ne firi kotwa mansa kro ya aboa otwe ne ngoma ba atwe ne yere nso na akora aboa kana ti adama to bo ati bu beni bi me se aboa otwe a ne ngoma ba atwe ne yere no na akora aboa e kana tiri na ngoma na nsɛi ene ka se osono kokro enso adoa o de di hene oh onyina kuntu kantan
nanke ni miso beso abapa ma mofra ne mpanin nya bi atie di ato ya kwantuo so nso sɛ ra beso tentenku ato egu mpanin ne mofra ni ami ani asɛ yɛ fefe ye hu ya nke twa odoma abrim ɛne na me akosa rempɔ asɛm ni ba me ka kyerɛ sɛ ɔsono ɔmprekɛseɛ ɛnde yɛ no korɛ na so sabi ya kronto sabi ya nyado empanifo yi sɛ okɔ afuom na sɛ nkran ne wɔ kwan mu a duru na aduru ntam no korɛ na so yɛn hwɛ ne sei tabo bia osua kɛse ya ana sadeɛ dra osua preko oh me nua na sɛ abo asomɔge sɛ ɔtɔ nsa na ɔbɔ ka ɔna nkwasi obi ɔno ane nim furan fa so ka ne bae no korɛ so ɛsɛ yɛntutu anoma ho ɛmfa no nkɔkyerɛ pani oh nana do si pokua mponsem nana ahwere ne hene wana kan wase sabi ewia soma ewe empanifo ase nye wode hye bia na fata kyine yase saa ana asɛm saman na kan wase nya nne nko ne anadwo ya wanya kwa ya duum saa ne te sabi empanifo ase wode hye bodam a ye frɛ no wasabokwani Mema wakwaba ede ba time herbal asuye abusua na ebedi adanse se malaria edi enya malaria ekunye abreko aye bre enson ye malaria nti mekasai obienu matuo ntimi tibi ndi ni tipaya na epai wo awo atiegu so aya na woni so ta ebribri won tu nanti kakra bia asa oba abebu ahwe ohunam etwetwew awo atiegu so onamu ehyehyew anaso temperature kwa na ekosro make am full time herbal mixture ede amawo yade afa abefo afidie mo food for ajetum so preko pe enti de hia ne se obekọ drug store bi eben wo pharmacy shop chemical shop herbal shop na wa ma unsa aka time herbal mixture na timi aboa na akotu malaria na se amana kwa ensign emba ebiem wo share screen no eso your telephone numbers no egu so bomodi afre yen na yentimi entwetwe enkomo asembi se bia so ubetimi afre yen ne obi bi ne bodam ni a ono kramo a osi obo ode ba sada tie atopere twene mpanifo ese ni wachi a yenka ni wachi a osi agro na ede ena se fodom from da kwabrane ko mo a ose edabanti akrim kro bia Asante kotokose se wo ko obi anan so wo ko obi akura na se wote sa akokọ obo kwan mu a mara nya wadwene se bia waduru ebia na wadabatafo ne ma so ena se ya kire okwan ya wia na so wa amfa so a edura na adwo na ntisum mu osrane nso kosum mu ana onwui ene akokọ osa no sa yi akyen aka ho kora nya akroma fe oh awomawu aya abusuafo ne ahwefo abo akokọ ene ebisa no na akokọ no wase ade awon bi da no nye ne awomawu na enso akokọ kro ya no ye ka se akokọ ni ya oni oni mamrika tuo no oni di suja oh akoko nini ja kutu kantan na da se bo a wo yekusia ba ani na dia ye ka kusia ne se aboa no ne ntakra na ma ne ye kase enso ntakra hunu die ene na afanyam kwatre kwa oh na aboa preko he onu mu opera checha abro dada ne asa akoka kire ne se be me na wase dan na abuo no sa teche wono ane be wo and me akusabren po me sa ka kire se preko ohui udwa no esiesie no hosanya obese akobura teche oh wo so aboa akokore se wonkoto sa ade namra no anya bia se wono a wode no hutwa so sa se wono a wo sa ade nam dada na aboa akokrokro ya de mona ato eto na dan eto no so a okogina hemfi a ne nantie na yi no ma me ya ye boa ye wo firi be kwa ahwi wona kae wo se wi asma ewe batiri na baabi na sabi wo twa na batiri di akoto ho ti ubaye bone a ofata atenetene yinkuno dia maame e poma ya wa patrapa ne kan wo se uko ukrom baaye no wo se wa ye nantwie opagya wo sa akire nantwie so opanie wuyi wo sa nantwie no we sabi wa na aka kire mi yo so betim do nsa bonkum ni nifa ate adum ni abrane na be ma mitwa kotokoro ma won se fatie so a wo se yetia na won sa na kotokoro de he ne wa upusu nunum a e na ate ne kankan no kure kro bia Asante kotokoro se wo fa fofun mu agora utu kotokoro bi su man sa na upusu dinsini so a uti usu uti oh bi posu dinsini ye so mu home ni enso mu tuase obema so sinsu mu ansa na wa mo oh ande no kure na kro bia Asante kotokoro se adwene ntonsuom kwasi ada na ma dwa da nkɔhwe mpɛ no
ye emia no so o na eham opanini aboa pitire ne na mo de pa o na so ohia da afuo yi ya de na mo hwini wono nti na ma ukoyi anu aton nya bibia ntira na sa wotra do fachie so na odi bo fra otofo wanofo oh ensi gura tipen do fachie kuro ya wo hunu na afo no opa besi amna danija aboa kotoko wo so otea ne ba wo ne na yonkofo anim amna ne maguase no nim so wo kire no ho akwan na sa kotoko kuro ya wo bodidin ena me akusabrimpon asawni ba me ka kire wo se kotoko wo ho a apesa wonyi musuo no kure na kuro bi Asante kotoko se oto sunsun ade no wantua a kire bi ne apramri ne ba beda ka wi akati ai bin ma bro anana Amadu mo ba afọ ba me ka kire wo se sunsun woni ani nso ofurusie oh ewi asem panifo se adadowa wo hoi wo chiri di ohunu no ayo akura so boduam sadadowa chiri ohunu no dia ye mo adada die die njiri obi a na mo busua se opese wote ebe aye buei tie bi to aso na usua bi dia ya kasa nyina no ahomatrofo no egu afidie yase fa namba no ne frɛ madawroma akraba gebi enne ndi nwadi mbesi ha na nyame ya adoma dasenne na yasa abeto aso yo akraba medase nana de na efie ha yire pa kobim se ye de efa edikan no eba wiye na efa edikan ne ba wiye no na opani akwasi akosa brempon a ofri Asante mampon esem obubeni mu adioson mienu na emu mienu de ye higuye enti onya adioson na opani erikawua a ono so dodo na afra na Amamsieba ono so free Asante bekwai ehwen bekwai ba ono so ebu ebenimu adioson mienu ono so otopetoto mienu enti fa ne bewie no ono so nya adioson medam ase madawur mamadika akase nyame nko ne nimbiye nyansa kenya pone dum me akonya bi ne nyanti na mete ha bia no binim otifie no ochen me na emu nya akwa se oba eni fa wo nim de be ka me de ho ne yemwa manti manso ensua bibi me de kire jamo akraba jebi makramo damo ase